ɛyɛ adɔnkɔ ne fa na yɛtumi abɔ mpaeɛ ma nnipa nyinaa ne wiase nyinaa ɛberɛ a yɛfa ahohiahia mmerɛ mu. Ɛberɛ a yɛde apɔmudene nhyehyɛeɛ bi te sɛ nsa ahohoro na yɛkentene nipadua akɔ akotia yadeɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yɛako atia amanehunu yi. Nanso aduro ne ayaresa biara ne wɔ atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn mmoa na yɛhia Onyankopɔn mmoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa. Ɛfa ho ne asɔre a wowɔ anaa ɔsom a wowɔ mu. Yɛn yɛ mfrɛ a yɛfrɛ nnipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔn abusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne nnipa nyinaa daakye ho. Yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn bɛtumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa. Yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan ate mo nka. Nyankopɔn nhyira mo. Upang maitaguyod ang 4 na anak, pa-extra-extra lang ng trabaho si Mark. Nawalan kasi siya ng trabaho dahil sa pandemya. Makasadlayan po ko ng magtrabaho kontraksyon, amanday. Dili lagi po perminti nga ang kining trabaho nga kontraksyon, usahay na usahay wala. Nakakaraos lamang ang pangkain ng pamilya ni Mark kung makikitanim siya sa lupang sakahan ng kanyang kakilala upang makapagtanim ng mais. Ang kanilang inaani ay hindi rin naman tumatagal. Inaagaw pa ng pambayad sa upa sa lupang pinagtataniman ang malaking parte ng kanilang kinita. Siguro
Kung usa ka bulan ka na imong konsumo, mahurot na. Magpaabot na po ka sunod harvest. Nadyo'y, niabot siya ang panahon nga wala yung may bugas. Pero may na lang kay naisaging malungag. Naisa na nilang mag-asawa na magkaroon ng sarili nilang kabuhayan kahit sa pag-aalaga na lang ng baboy. Mayroon na silang kulungan, ngunit kaya namang ayusin. Ang kanilang hiling ay kahit isang baboy na aalagaan. Kalian si Ginoo nga malampos ang amo ang gusto nga mag-anay. Ako kay nagikatabang sa mua, nagabot sa panahon. Makatabang-tabang na ko sa mua ang panginahanglan maskin sa ako wala pag-atiman sa baboy. Nya siya mangita og para pakaon sa baboy. At least masking na ako diri makatabang ko sa iyaha. Bilang tulong sa mag-asawa, dumalaw ang Members Church of God International sa lupang kanilang inuupahan upang makita ang kanilang pinagtataniman. Lingid sa kanilang kaalaman ay may mga kapatid nang nag-aayos ng kulungan at nakahanda na rin hindi lang isa kundi 2 baboy na kanilang mapagyayaman. Maraming salamat sa Diyos sa tulong sa MCGI na sila po ang binigyan ng lakas ng loob upang makatulong sa kapwa. Pasalamat kami sa Panginoon dahil kung hindi dahil sa kanila hindi natutupad ang aming pangarap na munting kabuhayan. Unang-unang salamat sa Diyos. Napakabuti niya, tinupad niya ang among munting pangarap sa tulong sa MCGI. Ako kayo mong kalipay kay na-surprise gini karon may ginagto nga. We thought we would only visit the field, but it is truly us who they came for to surprise on the way back. Thank you so much for everything. We have been granted not only our wish for a pig, but there are also free groceries. This is such a huge help to us, especially these days when we need a source of income. Thank you, MCGI. Thanks be to God. It brings such lightness to the heart to help hardworking people with the determination to nurture, however small a blessing they were given. That is why we should be more diligent, so that our good deeds will serve as an example to everyone else and pave the way for our fellow men to learn how to give thanks to God, the Creator. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father which is in heaven. Thanks be to God for each morning and the new hope He presents to us, so that together we could fulfill His purpose in creating us. To God be the honor and glory forever. We are inviting you once again to the upcoming mass indoctrinations of the old path. It will start Tete Atempɔn no Awurade Amransɛm Adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosmɛda ɛtɔ so 2021. Adwoɔda Anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ ne sɛ mɔbɛba bɛka yɛn ho ama yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo Amransɛm. Mantwe a kɔma mu nyinaa.
natin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, mga mahal na. Awurade Nyankopɔn asomdwie enka yɛ gyina anuanom na yahoho a wɔda yɛ n'akoma so. Na ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛsua Nyankopɔn ne nsɛm no. Ɛfiri sɛ ɛno pɛ ne yɛne da soɔ wɔ abrabɔ yi mu. Yɛsane ɛto nsa frɛ mo. Yɛsrɛ mo adama mɛka yɛ ho berɛ a yɛbɛfrɛ wɔ Nyankopɔn. Ɔma yɛnsrɛ ne hɔ mmoa sɛdeɛ yɛbɛyɛ a ne nsɛm ɛna tene ne nsɛm bɛhyerɛn yɛn n'akoma mu. Anuanom ma yɛnyina yɛ mo mpae. Awurade yɛ Nyankopɔn, yɛn agya Twedeɛmpɔn, awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, agya ebio yɛda wo ase. Adeɛ asane akye yɛn, wabɔ yɛn ho ban afiri yɛn ho bebree atwa yɛn ho ahyia mu. Wama yɛn akwanya pa sɛ yɛntoa so na yɛnsua wɔ nsɛm kronkron. Yɛda wo ase sɛ wama yɛn nkwa ne ahoɔden. Wama yɛn deɛ ehia yɛn. Agya, yɛda wo ase wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu. Adeɛ a ɛbɛtumi de ama wo ahyɛ wo nnipa yi nyinaa na mu yɛ yɛn aseda afɔdeɛ. Yɛn kotosrɛ ne sɛ ma yɛn nsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. Na deɛ yɛka yɛn mpaebɔ ho yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Na bɔne bebree a yɛatia wo nyinaa fakyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo te yɛn akoma mu sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nhyiamu yi. Boa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nokorɛ aba biara ɛbɛhyerɛne wɔ yɛn akoma mu na yɛatumi anante wɔ tenenee kwan so. Na yɛatumi asan afata daa nkwa wohyɛɛ yɛn bɔ no. Agya, yɛsrɛ wo sɛ yi yɛn yɔnko nnipa a wotie wɔn nsɛm nnɛ da yi no nsɛmmisa no. Yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso na yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnsom wo. Ɛwom sɛ ɛyɛ wo pa a ma yɛ kwan na sa yɛn yadewa. Fa yɛn haw ano na boa yɛn mu biara. Yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwie ɛntena yɛn mu. Awurade, wodɔ basam na yɛgyae yɛde sua nyinaa ɛhyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ soma Honhom Kronkron no ma ne mmɛtena yɛn mu. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Lord.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Magandang araw sa lahat ng ating Bisa Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron Beyano, Yawohuo, na yenuanom a free Miami ahodoɔ, DWUMADIE, Adesua mu obiara. Na de Wiase Nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua, hyehyɛ so na da yɛ da Awurade ase. Sɛ wama yɛ n'akwanya pa foforɔ. Na yɛ ahohoɔ a wɔka yɛn ho. Mama ɛnɛ da yi, mote yɛn nka wɔ Miami ahodoɔ, wɔ satellite so. Wɔn nso a wɔhwɛ dwumadie no wɔ yɛn nkɔmmɔdie afidie so. Wiase Nyinaa ɛhwɛ dwumadie yi bi. Na yɛkasa nkyerɛaseɛfoɔ no nso ɛkyerɛ aseɛ ɛkɔ kasa ahodoɔ mu wɔ wiase afa no nyinaa. Ɛnɛ da yi, ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ obiara na obetumi abisa n'asɛmmisa anaasɛ wɔn na pɛ sɛ bisa wɔn nsɛmmisa nyinaa na yɛbɛtumi afa. Ɛso wɔn a ɔwɔ ahoma no so a wɔbɛnya akwanya bisa wɔn nsɛmmisa no, gye di sɛ wɔn a wɔretie dwumadie yi ɛne wɔn nso ɔwɔ nsɛmmisa fa gyidie mu nsɛm ho no, gye di sɛ dwumadie yi bɛyɛ mmoa kɛseɛ ama mo na yɛ mo nsɛmmisa no, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nsɛmmere no ɛma mo deɛ dwumadie no si ne nan so. Brother Eli Soriano, Brother Eli yɛnkye akoma. Yɛnkye akoma yɛnyɔnko nipa ne obi biara nso a wɔretie Nyankopɔn asɛm no saa dɔn yi mu. Ɛwɔ yɛn satellite so. Na ɛyɛ n'akoma so adeɛ sɛ yɛbɛnam Nyankopɔn nsɛm a wɔtwerɛ Kronkron no mu so ayi mu nsɛmmisa no. Anuanom na yɛnyɔnko nipa, Awurade nka yɛn ho ɛberɛ a yɛyɛ hwehwɛmu na yɛhunu nneɛma a ɛfa nokorɛ no ho a ɛnyɛ adeɛ a yɛabɔ yɛn tiri mu ɛde ba sɛdeɛ asomkuo ne nsɔre binom ɛyɛ no. Na nsɔre ahodoɔ ɛbɔ wɔn tirim kyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ a asomafoɔ no ne Nyankopɔn no amu mpo ankyerɛkyerɛ. Asomafoɔ Petro ɛka no Petro nwoma ɛtɔ so 2 ɛti baako nkyɛmu 16, 2 Peter 1:16. Na ɛnyɛ anansesɛm a wɔtoo no nyansa akyi na yɛde kaa mo yɛn Awurade Yesu Kristo tumi ne ne ba no ho asɛm, na mmom yɛyɛ n'animonyam kɛseɛ no ho adansefoɔ a na yɛn ani tua. Na nsɛm a ɛsɛ na ɛnyɛ anansesɛm a wɔtoo no nyansɛm akyi na yɛdiiɛ. Brɔfo kasa mu no ɛsɛ na ɛnyɛ anansesɛm a wɔtoo no nyansɛm akyi na yɛdi kaa mo yɛn Awurade Yesu Kristo tumi. Ɛnɛ nsɔre aba, asomkuo ahodoɔ aba, ɛnansesɛm ɛnkyerɛkyerɛ a ɛmfiri asomafoɔ ne nko na wɔn mo kyerɛkyerɛ. Bɛsrɛ mo sɛ mote nsɛm bi sɛ yɛa moma mo bu mfu. Ɛyɛ nokwasɛm a ɛrekɔ so. Nkyerɛkyerɛ baako a ewiase nyinaa gye adi sɛ yɛamma akwalaa ketewa su ankanka Filipiafoɔ, yɛsɛ yɛamma akwalaa ketewa su wɔbɛkɔ limbu nkyɛn, ɛyɛ ntoro ne nnaadaa kɛseɛ. Ɛni Twerɛ Kronkron baabi asa abɔdoma anaa kokoa wɔammɔ no su a ɔbɛkɔ limbu nkyɛn, nyɛ nokorɛ. Abɔfra biara wu ɔbɛkɔ ɔsoro ahemman mu, ɛfiri sɛ mmɔfra bɔne nni wɔn mo ho, ɛnte sɛ wɔn a wɔanyini. Na saa nsɔre ahodoɔ ekeka sɛ ɛyɛ bɔne mu ne yɛnyinsɛ ne yɛ, yɛn nanom wɔ yɛn bɔne mu nti yɛn nanom bɔne ɔmo yɛyɛ ne wɔ yɛn so, nyɛ nokorɛ. Yɛn kenkan Ezekiel 18:20, ɔkra wɔyɛ bɔne no ɔno na ɔbɛwuo, ɔba rensoa n'agya mumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba mumuyɛ bi, ɔtenenee bɛtena ne so,
na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Saa Nyankopɔn ne nsɛmmuamu da hɔ fan. Twerɛ Kronkron no se, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Portuguese kasa mu nso ka asɛm korɔ no a wɔse, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na ɔbɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Ezekiel 18 verse 20. Portuguese kasa mu nso se, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Twerɛ Kronkron foforɔ mu nso ɛka sɛ, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Wɔsɛboa no kasɛm no sɛ, wɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Agya rensoa ne ba amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Anuanom ahu nana. Elokano kasɛm mu no ɛka asɛm korɔ no ara. Ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi, na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Pangasenan se kasa mu nso ɛka sɛ, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. Agya rensoa ne ba amumuyɛ bi, agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi. Ɔteneneeni tenenee bɛtena ne so, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Japanese kasa mu nso saa ara ɔse, ɔkra a wɔyɛ bɔne no, ɔno na wɔbɛwuo. 正しいものの義はそのものに帰し、悪者の悪はそのものに帰する。 In Chinese it says, 唯有犯罪的，他必死亡；儿子必不担当父亲的罪孽，父亲也不担当儿子的罪孽。一人的善活必归自己，恶人的恶报也必归自己。 kahit mo po saan Biblia basahin, ang bata hindi naman minamana kasalanan China kasa mu ni yamote yano ya kana kasa nyina mu kransem biara mu obeka no no se oba answa na agya amumuyɛ bi emofa no opapa bɔne a wadi no ebi mma wo so ɛna agya nso renswa ne ba amumuyɛ bi ɔtene ne bɛtena ne so bɔnefo sɛ matena ne so eti saa nkyerɛkyerɛ no ayɛ se yɛ obiribia yɛ fa ne sɛ limbo amofra ya mo wo mo so mekwa kwaka wo soro mfimfini anya no kore ɛyɛ na ada nkyerɛkyerɛ Catholic fo ne nsɔre ahodoɔ kyerɛkyerɛ Petro said 2 Peter 1:16 na ɛnyɛ anansesɛm a wɔtoo no nyansɛm akyi na yɛdi kaa mo yɛn Awurade Yesu Kristo tumi ne ba no ho asɛm nsɛm bi no wɔn ma yɛ nansesɛm wohwɛ bɛbiri sɛ yɛ no kore nanso asɔfoɔ yi ka de data wɔnyɔnko nipa ɛnɛ ɛno ne ade a yɛkɔ so wɔn nsɔre mu ɛna amanfo sisi wɔn ankasa asɔre dan ne yɛka kyerɛ asafo ma no sɛ na wɔtwe biara ɔmɔmɔ afɔdeɛ ne yɛmfa nkwesi dan ɔma yɛn hyɛ aseɛ anuanom yɛ mamoadwene bi sɛ mɔbɛgye deɛ wɔtwerɛ kronkron mu adi nya ade efiri wɔ bi tirim ɛnyɛ obi nansesɛm ɛnyɛ asɔfoɔ no nsɛm hunu a egu wɔ mo tirim ɔmɔba bɛkeka kyerɛ nkurɔfoɔ na wɔde bɛyɛ adwuma yɛngye deɛ wɔtwerɛ kronkron mu di ɛdeɛ na asomafoɔ no ne Awurade Yesu Kristo no mu kaayɛ yɛnhyɛ nsɛmmisa no ase brother Daniel ane yɛnkɔ Lawak City yɛne brother Rudy Alhad ɛkyerɛ mo montoa so ma yɛne asedanka wo Nyankopɔn sɛ yɛnsa ka akwanya pa yi yɛnkye yɛkoma mu nyinaa brother Eli ne brother Daniel
Walawak City Haino. Ya wo ho bi o ye Catholic ni. Alam mo kapatid, yung plano ng Diyos, gusto Na nsɛmmisa ne sɛ, ng tao yun. Kaya tiyak na merong onipa betumi ahunu Nyankopɔn esusuye ana. Onua wo Nyankopɔn pɛ sɛ nipa hunu ne tirimopɔ anaasɛ ne susuye. Ɛyɛ Nyankopɔn akoma so ade. Nyankopɔn ne susuye ana ne tirimopɔ no te sɛ okɔ fie biara mu a. Efie biara wɔ ne hyehyɛeɛ ansa na yesie. Plan ne ba yɛde kan hyehyɛ fie no atoto ansa na yesi. Ansa na yɛbɛbɔ yɛn no, wo Nyankopɔn po wɔ botaeɛ ma yɛn. Ɔwɔ tirimopɔ bi ma yɛn ansa na wɔba abɛbɔ yɛn. Ɛsɛ nti mama yɛhunu wo Nyankopɔn ne hyehyɛeɛ. Na Nyankopɔn ne tirimopɔ, Nyankopɔn ne hyehyɛeɛ no ɛyɛ ade wɔ siesie to wɔ ansa na yɛbɛbɔ yɛn. Wo Nyankopɔn wɔ pɛ bi wɔ botaeɛ bi a wɔsiesie ato hɔ ama yɛn sɛ yɛmfa nyɛ adwuma. Nti Nyankopɔn botaeɛ ne tirimopɔ na wɔse yɛde yɛ adwuma. Ne tirimopɔ ne botaeɛ nti ɔbɔɔ yɛn ne sɛ Ephesians 2:10. Na yɛyɛ n'adwene a wɔyɛ. Ɔbɔɔ yɛn Kristo Yesu mu ma enyuma pa a wo Nyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛn nante mu no. Yɛn ne Nyankopɔn tirimopɔ. Yɛn ne ade a wo Nyankopɔn asiesie ato hɔ. Wo Nyankopɔn asiesie ato hɔ firi teteete. Sɛ yɛn nante mu. Para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una. Ma enyuma pa wo Nyankopɔn bɔɔ yɛn ma enyuma pa a wo Nyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛn nante mu. Kumbaga yung tren, bago ilabas yung Na enipa bɛyɛ abɔnefoɔ. Ɛwɔ sɛ wɔn mpɛ sɛ wɔbɛyɛ setia ma wo Nyankopɔn. Te sɛ keteke anaasɛ train. Keteke no ansa na keteke ne bɛhyɛ n'adwuma ase no. Ɛdi kan yɛ keteke kwan ma no. Yɛyɛ keteke kwan a keteke no anaasɛ train no ɛbɛfa so hɔ. Asɛnte saa a ɛbɛkɔ akɔnya akwanhyia. Botaeɛ nti a enipa wɔmotoa adwene a ɛyɛ mfomsoɔ adwene no ɛne sɛ ɛma wɔn mo mane ɛfiri wo Nyankopɔn n'akwan so. Ayɛ sɛ ɛyɛ keteke anaasɛ kae. Keteke kwan a wo Nyankopɔn asiesie ama nipa. Ɛsɛ na nipa a wɔyɛ mmerɛ mu no wɔn mo berɛ. Ɛna nipa berɛ ɔkonko na ɛrekɔ so wɔ. Adufodepɛ ɔko mpaapaamu awarefoɔ egyaagyaa wɔn ho. Yɛkunkum yankasa yɛ nuanom. Nkurɔfoɔ twitwa nkurɔfoɔ tie. Nkurɔfoɔ ne nkurɔfoɔ ko ntɔkwa. Abusuafoɔ mpo atwa wɔn ho ɛrekɔ ntɔkwa. Esiane sɛ amumuyɛsɛm nti nipa ɛnyɛ setie ma wo Nyankopɔn ne pɛnti a wɔbɔɔ yɛn. Nti wɔasɛmmisa ne sɛ wo nipa wɔ ahoɔden ne sɛ wobɛtumi ahunu wo Nyankopɔn tirimopɔ anaa. Wo Nyankopɔn ne pɛ. Ane ɛnyɛ no ne mpaeɛ Awurade Yesu atɔ ho nnwom no anaa. Asɛ w'ahenni mmra. Deɛ wɔpɛ nyɛ wɔ asase so sɛdeɛ ɛyɛ wɔ soro. Ayon, sundin ang kalooban mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Ibig sabihin nun, sundin ang... Ɔsɛ Nyankopɔn wɔpɛ nyɛ hɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ soro no. Wɔpɛ nyɛ asase sɛdeɛ ɛteɛ wɔ soro. Wo Nyankopɔn pɛ sɛ enipa hunu ne nsusuiɛ. Enipa hunu ne tirimopɔ. Enipa hunu ne botaeɛ. Mama yɛnkenkan. Efesofoɔ nwoma 10:17, Ephesians 5:17. Yɛn nti monyɛ enipa a wɔnni adwene. Na mmom monyɛ enipa a wɔhunu adeɛ a Awurade pɛ yie. Twerɛ Kronkron sɛ ɛnti monyɛ enipa a wɔnni adwene. Na mmom monyɛ enipa a wɔhunu adeɛ a Awurade pɛ yie. Na sɛ wo Nyankopɔn yɛntumi nte ne nsɛm ase a na yɛntumi nte wo Nyankopɔn ne pɛ ase a anka ɔbɛka sɛ yɛhunu ne pɛ. Nyankopɔn pɛ sɛ yɛhunu ne botaeɛ nti a wɔbɔɔ yɛn. Botaeɛ bɛti ne Nyankopɔn bɔɔ yɛn. Ɔbɔɔ yɛn ma enyuma pa. Enyuma pa bɛn. Romans 7:12. Enti mmara no yɛ kronkron na mmara asɛm no yɛ kronkron ne tenenee ne papa. Enti yɛbɔɔ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ enyuma pa. Nti papa a yɛba abɛyɛ no ɛno ne wo Nyankopɔn ne mmara nsɛm.
Twerɛ Kronkron say, "Da wo yere sɛ wo ara wo ho. Da wo yere sɛ wo ara wo nipadua yɛ mmara nsɛm. Ayere no mmra mo ho ase ɛma mo kununom ɛyɛ mmara nsɛm. Ɛma montie mu awofo asɛm Awurade mu. Na yɛn na atene. Yɛn mu yɛ mmara nsɛm. Sɛ woyɛ sɛ tie ma saa nnoma yi nyinaa no a ɛyɛ papa. Woyɛ sɛ tie ma Nyankopɔn ne mmara nsɛm a ɛhɔ ma nipa nkɔsoɔ, ɛhɔ ma nipa mpuntuo. Nanso ɛna da nti na nipa bɛyɛ abɔnefoɔ. Ɛfiri sɛ nipa a yɛadeɛ nyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ. Wayɛ sɛ train anaa keteke a wonam keteke kwan so nyɛ sɛ na abɛsɛe. Nyankopɔn sɛ mɛmmɔ korɔ no na wobɔ korɔ no a wohwɛ adeɛ na ɛbɛto. Ɛbɛkye watu afiase. Ɛsɛ mmɔ adwaman, nanso wabɔ adwaman. Nti deɛ na ɛto wo, obi kye wo na ɔbo anaasɛ de wokɔto afiase. Ɛsɛ mɛmma w'ani mmara obi adeɛ. Ɛmmɔ korɔ no ɛnyɛ adufo de pɛ so deɛ na woyɛ ɔyɛ. Wowiawia nkurɔfoɔ adeɛ. Wowiawia nkurɔfoɔ agyapadeɛ ti saa na yɛkyerɛ wo adeɛ na ɛbɛto. Yɛde bɛkɔ akɔto afiase ntiri kora nyɛ yɛbɛsi eku. Na mmom sɛ wobɛyɛ Nyankopɔn no adeɛ wɔ pa a ɛwɔ mu sɛ wobɛka sɛ bi a ɛde ne kakra nanso ɛma wo nwie wɔ tebea bɔne mu. Mfato woyɛ adwuma na ɔnya sika kakra na sɛ ebia sika a wonyaeɛ no ɛntumi ɛnkɔ nkɔtɔ aduane a ɛyɛ hyɛpɛɛ koraa no a anyɛ hwɛ wanya aduane yɛdi. Ɛnam ne so koraa no ɛyɛ fi sɛ woammɔ korɔ no mɛbu sɛ mɛti du nso nkyɛ mu baako. Kɔntɔma wose a asomdwee wɔ mu yɛ sene efie afɔrebɔde a wɔko ho ayɛ no ma. Proverbs 17:1 sɛ kɔntɔma wose wonam adwumadene so na nyaeɛ a kɔntɔma wose no a ɛnam na soɔ no wannaada obiara wammɔ korɔ no. Ebi a na yɛ kɔntɔma wose kɛkɛ, ebi a na yɛ aduane bi a nam mpo ne so nanso wankɔbɔ korɔ na wonyaeɛ. Adwumadene na woyɛ de nyaa nea wotɔ diiɛ. Ade nkyerɛ sɛ wayɛ de wɔ Nyankopɔn pɛ. Botaeɛ nti ɛnɛ enipa bɛyɛ abɔnefoɔ ɛtɔ da wɔn mo yadeɛ no esiane bu a wɔn mu Nyankopɔn ne nhyehyɛeɛ nti da. Nyankopɔn sɛ ɛmmoro nsa ɛnom nsa. Nti deɛ na nipa yɛde bia no waboro wayɛ saa asoromɔdwe deɛ na ɛbɛto wo. Wobɛhonhono, wobɛnya cirrhosis, waharawa ne wɔ mmaraboɔ bɛhonhono wɔ wo yam. Ɔmo a ɔmo apɛtɛhye no ɔmo mmaraboɔ nyinaa porɔ ɛwɔ wɔn yam. Yɛfrɛ no cirrhosis. Ɛfiri sɛ apɛtɛhyereɛ no ɛbɛsɛe wo. Nnubɔne a wɔnom kɔ wo mu, nnam a wɔnom kɔ wo mu no, wo mmaraboɔ no ntumi a na ahonhono na ɛporɔ na watoro pe na w'anim ahonhono bɛwie akyiri wobɛwu. Ɛfiri sɛ wɔnom apɛtɛhye anaa wɔnom nsadene a wosɛe wo mmaraboɔ. Yɛn ɛde wɔwuo kora na ɛbɛbrɛ wo. Ade nti da. Ɔdeɛ da biara fa Adesua to wɔ mmaraboɔ so hwɛ. Ɔmo nom nsadene bebree apɛtɛhye nom ɔmo we ntampe na wɔmo we mogyanam gu so sradenam da biara. Mahunu soda na yɛnom no yɛwɔ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ sport yɛde hohoro nam. Saa soda no yɛde hohoro potis. Nti sɛ saa soda yi wawe agu yam saa wononom nsa nyina bɛwie akyiri no wobɛnya asikyire yadeɛ. Wonya asikyire yadeɛ nso wie a wosan de Adesua babɛto wo mmaraboɔ so. Ɔre sɛ adɔkɔdɔkɔ wadeɛ ne dɔɔso. Ɛtɔ da yɛ nipa yɛnonom nnubɔne shabu wi ne cocaine nom na wosɛe wo ho. Ɛbɛwie akyiri no wo na abɛbrɛ. Na mmom sɛ yɛyɛ ade papa na yɛbɛdi Nyankopɔn hyehyɛeɛ so a onua wɔmmerɛ. Wɔmfa ahokyerɛ bebree mu. Na sɛ mpo woyɛ ohiani kwa na kɔntɔma wose na wodie kora no a wowɔ nipadua gyina ne nan so. Yɛtete nnwom bi wɔ hɔ no mɛse medɔfo a wosi me nneɛma ma meyɛ. Wodɔ me yie. Anwom ne fa bi wɔ hɔ no mu a asɛ ɛyɛ onipadua ayɛ yere wɔpɛ mfasoɔ. Wodeɛ woyɛ ɔbaa kora wosisi nneɛma ma nkurɔfoɔ na sɛ wowɔ apɔmudene na wommɔ korɔ no womfa ho nkɔma mmarima anyi sika ansa na wadidi a ebi a ɛhyɛ wofoɔ.
anadwo bɛnya sika pem ana one obi mu kɔdeda no magye sika bebree ebewie akyi no ewie wɔ mo sen wobewu obekɔ akonya AIDS the customer na man HIV obewu na so obi a wusi nkrɔfoɔ no mama wɔ mo ɔba a wosi nneɔma wobɛtumi asi no ma mponya sika de wo ma kutuku ɔmfa ho nkɔma meema nsa na wadidi adentira enyuma pa sɛ ɛdene mpo sɛ wobɛyɛ kora no a omie na ne tirim na Nyankopɔn bɛtie no anuanom saa na teɛ yɛni pedua no sɛnea ɛteɛ no Onyankopɔn bɔɔ nipadua no sɛ mmra mɛyɛ papa wammɔ sɛ ɛmmɛyɛ bɔne sɛ sɛ ɛyɛ diesel machines no yɛsiesie machine ne sɛ fa diesel gum wode petrol gum anyɛ adwuma saa na ɛyɛ mfidie a yɛde petrol gum yɛmfa diesel ngum ɛnyɛ sɛ ɛbɛsɛe anuanom deɛ ɛteɛ nie Onyankopɔn bɔɔ nipa wɔ no ara ne hyehyɛeɛ Nyankopɔn bɔɔ nipa wɔ n'akwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔnyɛ bɔne na wusɔre no mu no wobɛnya dan nkwa akatua wɔma yɛnkenkan John 5:28 wɔma yɛn anya mo nwanwa ɛfiri sɛ dɔn beree ba na adu sɛ dɔn beree ba a wɔn a wɔdeda adakamena mu nyinaa bɛte ne nne na wafiri adi wɔn a wɔyɛ papa no bɛkɔ nkwa wusɔre mu na wɔn a wɔyɛ bɔne no bɛkɔ atemmuo wusɔre mu onuamo huni Nyankopɔn botaeɛ kɔ pɔtenti a wɔbɔɔ yɛn ne sɛ yɛmmɛyɛ papa ɔre sɛ awufuo wusɔre da no ateemmuda no wɔn a wɔdeda fam dɔte mu nyinaa bɛnyane wɔn a wɔyɛ papa no bɛkɔ nkwa wusɔre mu wɔn a wɔyɛ bɔne no ɛbɛkɔ atemmuo wusɔre mu anaasɛ ahohora wusɔre mu onua yɛn ne Nyankopɔn ne hyehyɛeɛ Onyankopɔn bɔɔ wo sɛ bra bɛyɛ papa Onyankopɔn bɔɔ wo sɛ yɛwɔ maame papa yɛwɔ papa obi a wode ne katua ne ka fa wo bu ma wo maame no papa yɛwɔ nyɔnko nipa papa wɔbɛdɔ wo ba wɔbɛdɔ wo yere wɔbɛhwɛ wo abusua so wɔbɛdɔ wo tamfo koraa ɛne deɛ Awurade Yesu Kristo ɛka yɛn ne ade pa a wɔbɛyɛ no na sɛ wotumi yɔ yɛn a wɔnsɛe yɛn ne Onyankopɔn ne botaeɛ ne nhyehyɛeɛ ma yɛn ɔbɔɔ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ setie ma ne mmara nsɛm ɔbɔɔ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ nnwuma pa a ɛyɛ ne mmara nsɛm no na yɛn ne botaeɛ nti a Nyankopɔn bɔɔ yɛn yɛn ne nhyehyɛeɛ yɛn ne botaeɛ ɔma yɛn tie Ecclesiastes 12:23 na yɛ asɛm no awie yɛn ni ayɛ suro Onyankopɔn de ne mmara nsɛm so na yɛn ne nipa nyinaa asɛdeɛ ɛfiri sɛ Onyankopɔn de nea ɛyɛ biara bɛba atemmuo mu na adeɛ biara ahunta papa o bɔne o ɔbɔ ho atɛn ɛmu da hɔ pɛfee yɛn ne asɛm no nyinaa awieyɛ suro Onyankopɔn na de ne mmara nsɛm so de baade mmara nsɛm no na yɛn ne nipa nyinaa asɛdeɛ yɛn ne botaeɛ nti a yɛte aseɛ yɛn ne Nyankopɔn hyehyɛeɛ ma yɛn ɛne da soɔ no sɛ Onuabarima Daniel wate aseɛ afama yɛnkɔ Port Australia yɛn ne brother Edwin Paloma yɛsrɛ mo ada Port Australia foɔ mo ntoa so ma yɛn ne brother Eli ne brother Daniel yɛnkyi akɔma mu yɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛn nsa aka akɔnya pɛ ama Port Australia atumi ne mu adin sa wɔ so yɛwɔ hɔ wɔ ha yi no ɛyɛ onuaba Porta Castro wɔde 63 brother Eli ne nkyi akɔma wo na abere nyinaa no
Aya yɛba betie wɔ nkyerɛkyerɛ. Nanso yɛnya mmɛka asafo ne ho bi. Na wɔn a ebenya nkwagyeɛ no yɛka ho bi anaa. Onuaba, mede me nhunu kwa mɛfa so bu watɛn. Sɛ wobenya nkwa anaasɛ wonya nkwa. Ɛfisɛ me no mentumi nhunu wakoma mu. Na mmom deɛ menim na ɛyɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu. Ɛna mempɛ sɛ mɛbu watɛn. Ɛfisɛ menim adeɛ a ɛwɔ wakoma mu. Menim adekodie nti a wompɛ sɛ ɔbɛka asafo no ho. Na sɛ ebi a asafo no a wɔpɛ asafo no mu ba. Ebi a pɛ na wompɛ sɛ ɔbɛka asafo yi ho a. Pɛ na wompɛ sɛ wɔbɛka ho. Pɛ na wompɛ. Ɛnea wonya nkwa adentira. Ɛfisɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no mu baako ne sɛ ehia sɛ enipa yɛ tete ma Nyankopɔn ne mmara nsɛm ama yɛnkenkan. Romans 12:9. Momma nyaatwom ɛmfra ɔdɔ mu, montwere bɔne, mommata papa ho. Na sɛ woba bɛyɛ wo nua wɔ asafo no mu no ɛyɛ mmara nsɛm. Ebinom firi sɛ wotie kɛkɛ no ɛno nko adɔɔso. Ɛna sɛ woanyɛ w'asɛdeɛ a sɛ wotie nkyerɛkyerɛ no na sɛ woammɔ asu a ano ammɛka asafo no ho a ɛno nko adɔɔso. Na so ɛyɛ mmara nsɛm no mu baako a wompɛ sɛ wode bɛyɛ adwuma. Sɛ ɛyɛ mpa sɛ wompɛ sɛ wode bɛyɛ adwuma a ɛno pɛ no wɔ botaeɛ a ɛne yɛkyerɛ sɛ wopo Kristo. Sɛ wo no wompɛ sɛ wɔbɛgye ne nsɛm. Bama yɛnkenkan John 12:48. Deɛ ɔmmu me na wɔnyɛ me nsɛm no wɔ deɛ obu no atɛn. Asɛm a maka no ɛno ara na ɛbɛbu no atɛn ɛda adi akyire no mu. Ang sabi ng Panginoong Jesus, ang nagtatakwil sa akin. Paano ba yung pagtatakwil sa Kanya? Hindi. Awurade Yesu Kristo sɛ, deɛ wɔmmu me na wɔnyɛ me nsɛm no, na sɛ wommu Kristo na wɔnyɛ ne nsɛm no kyerɛ sɛ. Deɛ wɔmmu me na wɔnyɛ me nsɛm no sɛ, wɔanyɛ Kristo ne nsɛm a. Te sɛ nea wɔpo Kristo. Te sɛ nea wɔnyɛ Kristo. Ɛna sɛ yɛpo yɛn Awurade Yesu Kristo a. Na yɛanyɛ ne nsɛm ne nkyerɛkyerɛ yɛpo a. Ɛna yɛnya nkwa. Onua sɛ wo no ebia wompɛ sɛ wobɛgye Kristo nkyerɛkyerɛ. Kristo nkyerɛkyerɛ na wompɛ sɛ wode bɛyɛ adwuma bɛyɛ dene sɛ wobɛnya nkwa. Ɛfiri sɛ deɛ ɔbɛto Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ atwene no woanya nkwa. Ɔma yɛnkenkan Hebrews 10:28. Sɛ obi to Mose mmerɛ a ɔkwati mmɔborɔhunu gyina adansefoɔ baanu anaa baasa ɛnum wɔ asɛm suwu akatua a ɛnyɛ koraa bɛn na mususu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde bɛtua deɛ wɔtietie Nyankopɔn ba no so wɔ na wɔbu apam mogya a wɔde atɛ ne ho no ahuhudeɛ na wɔasopa adom honhom no. Twerɛ Kronkron mu no wɔn a wɔnyɛ setie ma Mose mmara no wɔgyina adansefoɔ baanu anaasɛ baasa no mu wɔ asɛm so ku wɔn. Abra yɛhunu wɔn mmɔbɔ yɛsi wɔn aboɔ ma wɔn mu. Nanso Twerɛ Kronkron ne sɛ na asotwe bɛn na ɛnyɛ koraa mususu sɛ wɔde bɛma wɔn a wɔtietie Nyankopɔn ba no so wɔn a wɔpo yɛn Awurade Yesu Kristo no. Mofiri sɛ asotwe bɛn na ɛnyɛ koraa de bɛma wɔn. Na sɛ yɛpo yɛn Awurade Yesu Kristo a te sɛ nea yɛpo Agya Nyankopɔn nti yɛn mu no bɛyɛ dɛ na wɔanya nkwa. Ɔma yɛnkenkan Luke 10:16. Deɛ wɔtie mu no wɔtie me na deɛ wɔpa no wɔpa me na deɛ wɔpa me no wɔpa deɛ wɔsoma me no. Ang nagsugo kay Kristo ang amang Diyos ng langit eh. Na ɛyɛ Agya ɔwɔ soro no na wɔsoma Kristo.
na sɛ yɛpo Kristo na yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye ne nsɛm a te sɛ nea wopo Nyankopɔn no ankasa mu wobɛsi dɛn na Kristo nkyerɛkyerɛ no wobɛtumi agyina so anya nkwa. Mempɛ sɛ mɛbu watɛn sɛ wopo Kristo ne nsɛm ne ne nkyerɛkyerɛ a yɛne deɛ Twerɛ Kronkron ne ka. Twerɛ Kronkron no se sɛdeɛ ɔka kyerɛ tete Kristofoɔ no anuanom a wɔdi nkan wɔ Kristofoɔ no yɛnkenkan 1 John 3:18 mɛma nkoma moma yɛmfa asɛm a na tɛkyerɛma ɛnnɔ na mmom moma yɛnnɔ nneyɔeɛ ne nokorɛ mu. Wakunu sɛ wodɔ w'anum kɛkɛ no nyɛ nokorɛ. Nnipa ka sɛ medɔ Awurade medɔ Awurade medɔ Awurade Yesu medɔ Awurade nso nyɛ nokorɛ. Moma yɛmfa yɛano ne tɛkyerɛma nko annɔ moma yɛnnɔ wɔ nneyɛeɛ ne nokorɛ mu. Ɛwɔ sɛ yɛtumi de Nyankopɔn nsɛm yɛ adwuma. Wɔka sɛ wodɔ Yesu woso wodɔ Awurade na so mfa ne mmara nsɛm nyɛ adwuma. Twerɛ Kronkron sɛ moma yɛnnɔ wɔ yɛno mu moma yɛfa tɛkyerɛma ɛnnɔ. Twerɛ Kronkron sɛ nnipa a yɛnim wɔ no yɛnkɔ bata nnepa no ho na sɛ wɔnkɔ bata ho te sɛ nea wopo deɛ yɛ papa na Onyankopɔn so wɔ kɔkɔbɔ. Mama yɛnkenkan Proverbs 1:24 sɛ mafrɛ na moka me matene me nsɛm na wɔbi mfa nyɛ hwee na moto mafotuo nyinaa twene na mekasa kyerɛ no mompenti. Me nso mɛsrɛ mo amanneɛ mu ma ɔpopo bɛba no meyi mu wahi. Mo ahopopo ba sɛ apranaa na mo amanneɛ ba sɛ ahum. Ahohiahia ne ahokyerɛ ba mo so a ɛno no wɔbɛfrɛ me na mɛre ɛnyɛ so. Wɔbɛhwehwɛ me hema na wɔre nhunu me. Esiane sɛ wɔkyiri nimdeɛ na wɔmpɛ Awurade suro. Ɛmu da hɔ onua Onyankopɔn sɛ sɛ mafrɛ na moka me. Matene me nsa na obi mfa nyɛ hwee mompɛ sɛ mobɛtie. Na mafutuo ne mekasa kyerɛ nyinaa mompenti. Mɛso mɛsrɛ mo ahohiahia mu sɛ ahum ne ahokyerɛ ba mo so a meyi mu wahi. Ahopopo ba sɛ wɔpranaa na mo amanneɛ ba sɛ ahum ahohia ne ahokyerɛ ba mo so a ɛno na wɔbɛfrɛ me na mɛrenyɛ so. Na sɛ Nyankopɔn frɛ no anyɛ ne so a n'abufuo da no ɛda n'abufuo bɛba nnipa soɔ no wo so bɛfrɛ no wɔmfii wo. Yɛne deɛ Twerɛ nsɛm a yɛka no ntɛmpa no ɛsiɛ 2 Thessalonians 1:8 ɔma yɛnkenkan. Na wɔtɔ wɔn a wɔnnim wɔ Nyankopɔn na wɔntie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no so werɛ. Onyankopɔn abɛtwe anaasɛ ɔbɛtɔ wɔn a wɔnnim wɔ Nyankopɔn na wɔantie yɛn Awurade Yesu Kristo ne nsɛm no ɔbɛtɔ wɔn so werɛ. Na nneɛma no a yɛbɛyɛ setie ma ne sɛ yɛbɛka nokorɛ no ho. Onua dwene ho nyansa bɛyɛ ne wɔ mu. Kristo ne agya no wɔn asi asafo ɛwɔ nkyerɛkyerɛ no mu. Nanso wompɛ sɛ wobɛkɔ bi na deɛ Nyankopɔn wasie no wompɛ sɛ wobɛyɛ bi anaa. Nti wobɛkyerɛ sɛ deɛ Kristo yɛɛ ne yɛ nkwaseadeɛ. Deɛ agya no yɛ wɔ soro no Kristo ɛde ne nkwa to hɔ ma asafo no. Ɛde ne nkwa abɔ afɔdeɛ ma asafo no sɛ ɔbɛgye nnipa afiri wɔn bɔne mu. Na wode awɔ sɛ wompɛ.
Waka said the Kristo ayɛ ne nyanyansadeɛ. Ɔma yɛnkenkan Acts 20:28. Enti monhwɛ mo ho ne enyankuo nyinaa ɔnhom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfo sɛ mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Nyankopɔn asafo no Kristo de wɔn ara mogya na ɛtɔɔyɛ. Ɛno nti a ɔde ne ho baa afɔdeɛ yɛkum no ohunu amane ɛwere sɛ ɔpɛ sɛ wɔgye asafo no nkwa na sɛ wompɛ sɛ ɔbɛka asafo no ho a ate sɛ nie wɔpo Kristo afɔdeɛ ɔbɛbɔɔyɛ no nti wankasa mu sɛ wobɛnya nkwa na sɛ wonya nkwa bu wo ho atɛn sɛ wompɛ sɛ ɔbɛgye asafo no deɛ ɛsiane sɛ wompɛ nti nanso menim sɛ wowɔ botaeɛ foforɔ bi nti ɛna woyɛ saa ɔsɛ da bia ɔba asɔre woba bɛtie nanso womfa wo ho nhyɛ asafo no mu bi menim wo botaeɛ nti a woyɛ saa ɛnti mɛmpɛ sɛ mɛbu w'atɛn no nanso sɛ botaeɛ no sɛ pɛ na wompɛ sɛ ɔde wo ho bɛhyɛ mu a na sɛ ɔde wo ho bɛhyɛ Nyankopɔn no frɛ mu a ɛnea wonni nkwagyeɛ. Ɔkyɛ me ma menka ne pɛmpɛm nkyerɛ wo ɛwɔ sɛ me ne wo kasa pɛmpɛm adeɛ biara a wɔhwɛ no Twerɛ Kronkron no mu no mɛdeɛ mente sɛ nsɔre foforɔ no a ɔmo sɛ wonyɛ wɔn asafo ba a wonkɔ ɔsoro ahemman no daabi megye di sɛ ebinom wɔ hɔ no mu ni asafo yi mu na so wɔn bɛnya nkwa ɔwɔ sɛ ebinom wɔ hɔ no mu a ɔmo ni asafo mefiri sɛ ɔmo nte Nyankopɔn asɛm no pɛn nkyerɛkyerɛ ne nkoduru wɔn nkyɛn da nti ɔmo atuma ma bɛyɛ anuanom wɔ asafo no mu memu wɔn mo atɛn sɛ ɔmo deɛ ɔmo nya nkwa gye mfato ho wɔntumi antie nkyerɛkyerɛ no tɛtɛ no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a na wɔn te abodan mu wɔn tete nkurase yɛnya ntwerɛ Twerɛ Kronkron no mo wuyi abere ɔmo antie Nyankopɔn asɛm ɔmo wɔ anidasoɔ ɛkɔ nkwagyeɛ mu nanso sɛ wɔte aseɛ wɔadwene mu abue wɔhunu nokorɛ no na sɛ wɔmfa nyɛ adwuma a yɛn yɛ ade foforɔ ɛyɛ sononko firi wɔn a wɔn nte Nyankopɔn asɛm no pɛn ɔmo wɔ akwanya so wɔbɛnya nkwa te sɛ wɔn atete abodan mu wɔn atete ɛyɛ nkurase kwaeɛ mu wɔn ahunu Nyankopɔn asɛm no pɛn wɔn Nyankopɔn bɛbu wɔn atɛn sɛdeɛ wɔn akoma mu susuyɛ seteɛ mama yɛnkenkan Romans 2:13 na ɛnyɛ mmaratefoɔ ne ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim na mmara so diifoɔ na ɛbɛbu wɔn bɛm na amanamanmufoɔ a wɔnni mmara no de wɔn awusu yɛ mmara no mu nneɛma na yɛn a wɔnni mmara no ɛyɛ mmara ma wɔn ho nti ɔwɔntɛn ne Paul kaa sɛ yɛwɔ amanamanmufoɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn nnim mmara no ɛfiri sɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ nkwa nkɔduru wɔn nkyɛn amanamanmufoɔ no yɛ nnipa a wɔn mu ni Nyankopɔn ho nimdeɛ biara te sɛ yɛn nananom tetefoɔ te sɛ Aitas yɛfrɛ mo Aitas wɔn a Kristo nkyerɛkyerɛ no ntumi ankwa nkɔduru wɔn nkyɛn wɔn mu wɔ anidasoɔ kɔ nkwagyeɛ mu ɛfiri sɛ amanamanmufoɔ no wɔnni mmara no na so wɔde wɔn awusu yɛ mmara no mu nneɛma wɔn anyɛ bumuyɛsɛm biara wɔn anyɛ adebɔne biara wɔn sɛ wɔn ni mmara no deɛ na so wɔn de yɛ mmara ma wɔn ho ɔde yɛ kyerɛ sɛ wɔatwerɛ mmara adwuma no wɔ wɔn akoma mu na wɔn ahɔnim nso di wɔn adanseɛ na wɔn nso so yɛtoto wɔn ano anaasɛ nso yi wɔn ano ɛfiri sɛ nnipa biara Onyankopɔn atwerɛ nnepa agu wɔn akoma mu Onyankopɔn atwerɛ nnepa agu nnipa akoma mu na sɛ wɔnte mmara no pɛn na wɔnni abɔnefosɛm biara koraa no a ɔwɔ anidasoɔ sɛ wɔbɛnya nkwa na sɛ wɔwɔ asafo no abɔntene so ɛsiane sɛ wonte nkyerɛkyerɛ no pɛn na sɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wonte da nanso woyɛ nnepa wɔwɔ akoma mu a wɔbɛnya nkwa ɛne deɛ wɔntɛ ne Paul kaa yɛ sɛ
amanamamufoɔ no wɔnni mmara no wɔde wɔn awusu yɛ mmara no mu nneɛma bɛbu wɔn bem sɛdeɛ Paul wɔsie afiri sɛ ɛnyɛ mmaratefoɔ ne ateneneefoɔ Onyankopɔn ne mmom mmara sodiifoɔ na sɛ mpo no wɔte mmara no wɔmfa nyɛ adwuma a wonni nkwagyeɛ sɛ ebinom wɔ hɔnom a wɔn nte Nyankopɔn asɛm pɛn wɔn mu mmara no so na sɛ wɔyɛ ade papa a wɔn nkwagyeɛ onuaba Frida bitumi fa saa asɛm yi ani dwuma wɔ wo so ɛyɛ a wotie ɛyɛ abɔfra bi sɛ me sɛ me maame bɛnya nkwa anaa mɛka sɛ bia sɛ ɔmaame yɛ nipa papa a ɔbɛnya nkwa abere a wɔnte Nyankopɔn asɛm ne pɛn nanso modeɛ mose da bia motie nanso mo mɛka asafo ne ho ɛno yɛ tebea foforɔ kɛsɛ mo no manya akwanya hunu nokora nanso momfa nyɛ adwuma wɔn a wɔnte Nyankopɔn asɛm biara pɛn na wɔnyɛ wɔn yɔnko nipa papa no na sɛ da bia wotoa so na wotie na sɛ wonyɛ sɛ tie ma deɛ wateɛ no a wonya nkwa yɛn ne anoyie ma wo nsɛmmisa ɛne wo abubu ho atɛn Brother Eli Medanse Mr. Medanse Nyankopɔn ka wo ho Mama yɛnkɔ Naga City Camarines Sur Onuabarima Daniel Razon Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. Magandang araw po kapatid. Mama yɛtoa so Nagafoɔ Brother Daniel Asedan Nyankopɔn Camarines Sur Nyɔnko pɛ sɛ obisa ne nsɛm sɛ Onuabarima Aparo Binosa. Ito po siya, kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Ang katanungan ko po, maaari po bang mas malaki ang nsɛmmisa ne sɛ kapag nakagawa siya ng kasalanan ng maliit, ngunit bawal po sa iglesia, na sɛ onipa bi sa ibang relihiyon ɛyɛ bɔne ketewa bi tia wɔ Nyankopɔn anaasɛ ɔyɛ bɔne ketewa bi na sɛ yɛ akyiwade a Nyankopɔn bɛfu ana ebi asafo na yɛ bɔne ketewa na so nsɔre foforɔ na yɛ bɔne kɛse a ɛsɛ bi a mfa to nsɔre foforɔ mu no ay kumain po ng bawal. Halimbawa po kumain siya ng dinuguan. Na sɛ onua no ɔwɔ Nyankopɔn asafo no madi biribi a ɛyɛ akyiwadeɛ Ano po ba ang ebi a wɔadi nnuane a masasabi niyo po ana aboa a yɛnhwɛ ne mogya ngua na sɛ wɔdi mogya abɔ mu a ɛdɛn na wobɛtumi aka afa ho onua ni kwan sɛ yɛn yɛ adwene ekuta yɛn adwene ɛwɔ sɛ yɛnya ne sɛ bɔne ɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ sɛ deɛ ma bɔne bɛyɛ bɔne kɛseɛ ne sɛ wonim na sɛ wahyɛ da na woyɛ na Nyankopɔn mfa nkyɛ wo wɔma yɛnkenkan Timothy nwoma di kan eti baako nkyɛmu 12 1 Timothy 1:13 sɛ wonim a Nyankopɔn bɛtumi de akyɛ wo mo sanka na kane na meyɛ musubɔfoɔ ne wɔtaafoɔ ne oniadenefoɔ nanso wɔhunu me mmɔborɔ ɛwɔ sɛ na menim na meyɛ no gye a manyɛ mani mu sɛ nipa tumi di bɔne kɛseɛ nanso ebi a na wonim Nyankopɔn ne mmara nsɛm nyinaa wɔ ne mu ayɛ mu bɔne fakyɛ wɔ hɔ awɔntɛ ne Paul sɛ efiti ase na wɔyɛ musubɔfoɔ ne wɔtaafoɔ na wɔsɔre tie Nyankopɔn wɔyɛ oniadenefoɔ mpo ɔma wɔkunkum tetea Kristofoɔ no na wɔyɛ ɔtaafoɔ na sɛ wɔkunu me mmɔborɔ ɛfiri sɛ na menim na meyɛ no gye a manyɛ m'ani mu problema o deduction hindi tama yun sa hustisya kapatid na pagkukumparahin mo yung gagawing kasalanan ng isang relihiyon na yɛn ng isa pang relihiyon yɛn ɛyɛ atɛntenene ɛbi ade a nsɔre foforɔ binom yɛ ɛne deɛ yɛyɛ na asafo yi mu ebi a wɔde deɛ nsɔre foforɔ yɛ na wɔde bɛtotɔ deɛ asafo yɛyɛ ho a yɛwɔ nom a wɔsɛ yɛte ase ade a wɔsɛ yɛte aseɛ ne sɛ ade a ɛma bɔne a wodie no ɛyɛ bɔne kɛseɛ no ɛyɛ wo nimdeɛ a wowɔ mfato sɛ deɛ wonim woyɛɛyɛ no yɛ bɔne kɛseɛ ebi a na wonim na woyɛɛyɛ na sɛ wonim a ɔyɛ bɔne bi a wammoa pa ɛyɛ anyo
sinasabi ng Ebreo sa Iskat 4 sa biribi na jeje wo ma wo yo saa Onyankopɔn betumi de akyɛw na de ma ne yɛ bɔ ne kɛseɛ ne sɛ unnim sɛ adeɛ yi nyɛ sɛ Nyankopɔn pɛ na wahyɛ da ɛyɛ ɛna Nyankopɔn asɛm a wɔka ne sɛn Hebrews 6:4 na yɛntumi mma sɛ wɔn a wɔanya han pɛn na wɔka wɔ soro akyɛdeɛ no wahwɛ na wɔanya honhom kronkron no bie na wɔafiri ho ahwe aseɛ no ɔbɛda ne wɔn foforɔ akɔ adwene sakyere mu wɔn a wɔsene Nyankopɔn ba no bio ma wɔn ho na wɔde no kɔ animguaseɛ mu eti wɔn a wɔka han no pɛn na wɔhunu wɔ soro akyɛdeɛ no bie na yɛma wɔn ma anya honhom kronkron mu kyɛfa no na wɔka Nyankopɔn n'asɛm no na wɔafiri ho ahwe aseɛ no na wɔatew ho afiri wɔ Nyankopɔn no ɛsɛ ne bɔnefo sɛm a wodie nti no ɛne wuni anidasoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn de wɔ bɔne bɛkyɛw wɔfiri sɛ bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio ɛma wo wɔ bɔne a woyɛ mu ɔma yɛnkenkan Hebrews 10:26 na sɛ yɛnyanya nokora no mu nimdeɛ na akyire yɛboa pa kɔyɛ bɔne a na bɔne ho afɔdeɛ biara inni hɔ bio na mmom deɛ aka ne yɛatemmu akwanhwɛ yɛhu bi ne ogya a ɛrebɛhye atamfoɔ no pasaa na sɛ yɛboa pa na yɛkɔyɛ bɔne yɛhyɛ da ɛyɛ bɔne ɛberɛ a yɛnya nokora no mu nimdeɛ sɛdeɛ Paul wɔsie no ɛne na bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio nti onua ɔhwehwɛ mu a woyɛ no ɛyɛ mfomsoɔ baako wɔ nokora asafo mu baako ne nokora asafo mu adwene a ɛwɔ sɛ wonya nie sɛ deɛ ɔwɔ nokora asafo no mu no wowɔ tenkyerɛkyɛ no dada wowɔhunu Nyankopɔn asɛm no pɛn na sɛ wobɔ wapa yɛ bɔne a ɛne na bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio na wɔn sɛ wɔwɔ atoro asafo mu a ɛmfa wɔn bi a bɔne ne kɛse a ɛyɛ sɛ ɛberɛ bi ba na sɛ woba no bɛka nokora asafo no ho a na sɛ wosane ba wɔ Nyankopɔn nkyɛn a wɔ Nyankopɔn bɛtumi de wo bɔne akyɛw te sɛ Paul yɛntɛma no yɛ saa nɔma bɔne wɔyɛɛ na wɔwɔ atoro asafo mu na wɔwɔ Yudafoɔ som mu ɔma yɛnkenkan Galatians 1:13 amate abrabɔ a akane no na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no maa no boro soɔ na mesɛe wɔn na menya nkɔsoɔ wɔ Yudafoɔ som mu mekyɛne matipɛmfoɔ bebree mabusua mu na mebɔ agyanom atetesɛm ho mmɔdene bebree ma no traa so ɔwɔtɛ ne Paul abɔɔ ne ho mmɔdene awɔ Yudafoɔ som mu ɔbɔɔ ne ho mmɔdene sɛ ɔbɛyɛ agyanom atetesɛm ɔbɛbɔ agyanom atetesɛm ho mmɔdene ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ Yudafoɔ som mu ma ne kɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ ɔma yɛ kunkum a Kristofoɔ no na ɛsane sɛ wɔgyiri sɛ n'asafo na ɛyɛ nokorɛ nti ɔma wɔkunkum a Kristofoɔ a wɔgye Kristo die no ɔma wɔkunkum wɔn ɔtaa Nyankopɔn asafo no na so wɔ Nyankopɔn de kyɛ no afiri sɛ na wɔnya amaa nokorɛ no mu ɛne wɔyɛɔ saa nneɔma no ɛnti wontumi ɛmfa bɔne a woyɛ no wɔ atoro asafo mu ɛntoto bɔne a woyɛ no wɔ nokorɛ asafo no mu ho ɛmfa to ho sɛm biara ni hɔ a wɔse yɛ wɔde nkyerɛ ɛfiri sɛ sɛ wonim deɛ ɛyɛ nokorɛ no na sɛ wobɔ wapa yɛ bɔne a ɛna Nyankopɔn mfa nkyɛ wo ebia wɔ atoro asafo mu bɔne a wɔadie nyinaa afei wɔba bɛhunu nokorɛ no na wɔsakyerɛ no ade ho bɛbata wɔ Nyankopɔn a Onyankopɔn bɛtumi de wo bɔne akyɛw na sɛ wowɔ nokora asafo no mu na wohyɛ da ɛyɛ bɔne na woto Nyankopɔn ne mmerɛ a ɛne na bɔne fakyɛ biara ni hɔ bio mɛda wɔ se mɛda so ne sɛ woate aseɛ
Oma yenko Dubai. Any brother Andy Perlada. Dubai Montuwaso. Ang trabaho ko po ay isang trailer driver. Lumalabas po ng UAE, lingguhan po. Na Kabalik po dito sa UAE. Meko Roman Catholic. Kaanib na po dito. Ako po ngayon ay under doctrination. Na mayori. Ang tanong ko po, Ay unuya wa safimu. Na sese mefa. Asubo enchere mu. Na sebeye unuya wa safimu a. Na sebetumi aba sore mpre ba akopa. Bete biya be wie misen. Hada na wo beba sore mpre ba akope. Arese me yobi a meta tutu kwan. Walang oras sa pagtitipon ng Ade biya na ya utu kwan ana. Impuhan na po ang pagbalik ko rito para po ako makadalo sa Atoda. pagtitipon. Gaya po ngayon, naka-attend po ko rito. Bebahay. Gapon po, wala po kaming kargada sa aming biyahe. Hindi naman problema yon kapatid na. Mini bro ko poti a metumi ade aba sorry. Isang beses ano. Yung oras na Arese da ya so mentumi mmabi. lahat ng aral na Daso ebi a utumi mpre ba akope na betumi aba sorry. Nanso yawo apawa no wo honom. Apawa no wo ho. Ebi a abra ya be ya sorry no. yung aral ng Diyos parang pandilig Ebi a na wo adwuma mu. yung aral. Asma ma ren ho apawa no da so wo ho. Yankopon wasam no. Eno na be ma ye nakra. Eye anya ahoto. Ye nakra no. Yankopon wasam de betuma ma no. Aye ne ne ho. Atese aduane. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛkɔm ne wo nipa bɛyɛ abɔnefoɔ ɛsiane Nyankopɔn asɛm a wonya bi nie nti ɔma yɛnkenkan Proverbs 5:23 ɔkwatitene nti ɔbɛwu ɔkwatitene nti ɔbɛwu na gyimi na nagyegye ntwisam dodoɔ nti ɔbɛyora ɛsiane Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn ɔtenene a ɛne nipa dodoɔ mu nti no wɔn mu ɛwɔ bɔne mu ɛdo nti Kada bɛyɛ anuanom ɔmo te sɛ ɛyɛ dua yɛtumi ama wɔn mo nnuane Hebrews 10:25 kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Na mama yɛnya yɛho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no na mama yɛtutu yɛho fo brado da mo hunu sɛ ɛda no rebɛn no Mama yenyae yene bota yenti a etutu ya ho no mfo enkanka bra wa hunu se Awurade ma ye no aben no abro nyina no mama ye ma Nyankopon wasam no enhye ye ma naglagay tayo ng mga araw ng pagkakatipon sa iba't ibang lugar. Ano na ema ye nto na ada mu ebe kyerɛkyerɛ Nyankopɔn ne nsɛm Genuanum sɛ deɛ betumi asom wɔ sompa no yɛwɔ mmara ahodoɔ bebree a yɛde yɛ asɔre te sɛ Middle East ɛsiane sɛ Middle East ɛyɛ nkramoman ɛda wɔn nyɛ adwuma no yɛ fie da te ne sɛ nti no anuanom ɛyɛ wɔn asɔre fie da ɛte wɔn hyia mu fie da ɛte sɛ wontumi mma a mfato ho ebi a yɛwɔ da bi wɔ hɔnom a te sɛ neɛ nna wɔkaeɛ no wɔ sɛ nɛ deɛ wontumi antu kwan Nti deɛ wantumi ante no fie da anaasɛ kwasie da no betumi akɔhyia da mu wɔ na deɛ wantumi ante ne da yɛyɛ asɔre no wosu akɔ akotie bi yɛn nyinaa asua ade koro sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kra betumi amen sɛnea wo kra yɛadwodwo no wɔ yɛde Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ kronkron bɛma wo kra 1 Corinthians 3:6 Medeɛ medua ayɛ Paul agugu so nsuo nanso Onyankopɔn na ɔmaa no nyiniyɛ nnua a yɛngu so nsuo no nyini yɛkra te sɛ nnua a ɛhia nsuo saa ara nso na gyidi a yɛadua no mu no sɛ hia nsuo Paul ka kyerɛ no ma wɔ Korinto ɔsɛ medeɛ medua ayɛ Apollo agugu so nsuo nanso Onyankopɔn na ɔmaa no nyiniyɛ wobɛsi dɛn na ɛyɛ ama biribi nyinaa bere a yɛngu so nsuo Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ nsuo ɛwɔ yɛabrabɔ mu
Yɛne de Twerɛ Kronkron kan wɔ Isaiah 55 verse 10. Na sɛdeɛ osuo ne sukyerɛmma firi soro gu fam na ɛnsa ne nkɔ hɔ bio, gye sɛ ɛfɔ asase ansa, ma no ba aduane na ɛso aba, na ɛde aba ma ogufoɔ ne aduane ma wodifoɔ no. Verse 11. Saa ara na m'anum asɛm a ɛfiri m'anum bɛyɛ, ɛrensa ne ma me nkyɛn kwa, na mmom gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ sɛ ɛwie deɛ nti a mesoma ano no. Onyankopɔn sɛ, sɛ m'anum nsɛm a ɛfiri m'anum tie ne no, ɛrensa ne ma me nkyɛn kwa. Ayɛ sɛ nsuo a ɛfiri soro bɛfo asase, na sɛdeɛ bɛbɛtumi aso wɔ no, saa ara nso na m'anum nsɛm nso teɛ. Ɛma yɛ nakra, afɔ yɛ nakra, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a honhom fam nneɛma ɛmmɔ yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ sɔhwɛ berɛ ba a, sɛ ɛma asɛm yɔ, kyakyabɔ, adwamammɔ, wɔfa wɔ yere anaa wo kunu akyi, wɔ yere afiri abusua, anaasɛ wo sɛyɛ abusua no, ɛhɔnom na ɛfiri, na ɛbɛyi wo afiri ɔsɛyɛ mu. Nti bɔne biara ni mu, na sɛ woantumi amma nhyɛmu no ase a, sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wobɛtumi aba abɛtie Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ. Ɛda woantumi ama no, wobɛtumi aba abɛtie na ama wo honhom fam aduane. Nti yɛdeɛ ɛnyɛ wo sika na wohia yɛn kɛse, ade wohia yɛn kɛseɛ no ɛyɛ wɔ kra. 2 Corinthians 12:13. Hwɛ mprɛnsani a masiesie me ho sɛ mereba mo nkyɛn, na meremɛyɛ mo so Adesua, ɛfiri sɛ menhwehwɛ mo hɔ biribiara, na mmom mo ara. Ɔwɔntɛne Paulo ka kyerɛ tete Kristofoɔ ne sɛ menhwehwɛ mo hɔ biribiara, na sɛ nsɔre foforɔ mu no, na sɛ woankɔ asɔre koraa no a, ɛyɛ ma wɔn. Wode de hia ne sɛ wo tithe no fa ma ne, fa bra, wobaa ne ama receipt. Na onua bi aka kyerɛ me sɛ, bosome mmienu ni a menkɔ asɔre, na so me tithe no da biara betua, na wɔtwe biara betua. Ɔsɛ bosome mmienu a menkɔ asɔre no, tithe no mede ma ɔmo ba abɛgye. Ɛfiri sɛ yɛ asafo mu no yɛwɔ account, ɔmama receipt, sɛ ne wakɔ akɔtɔ adeɛ wɔ dwa mu no. Nti deɛ hia ne sɛ wo tithe no wode ba a, mede me ATM card ne kɔ a, na makɔ akɔyi me tithe, ne yɛate receipt ama me na mekɔ. Yɛnom ne nsɔre a ɛnɛ aba, wɔkra ho hia no, sika na ho hia no. Na so asafo yi mu no, ade a wohia no ɛyɛ nyɔnko nipa akra. Ɛno ne ade a wo Nyankopɔn asiesie ato wɔ sɛ yɛnante mu. Nti ade a wohia sɛ ɛbɛba asɔre na sɛ wonni mmerɛ anaa wonni adagyeɛ biara no a anyɛ hwee no, yɛn nso yɛtumi aba bɛtie Nyankopɔn asɛm no bi. Megyere sɛ moate no yie na sɛ ana meda mo ase bebree, me nso meda mo ase. Onuabarima Paulino, ɛsrɛ wo to w'aso na tie nkyerɛkyerɛ no awɔ yɛn hyiadan mu. Na ebio yɛsane da yɛahohoɔ ɛwɔ mmeammea ahodoɔ Philippi aman mu ne mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛnam yɛn nkɔmmɔdibea so anaasɛ yɛ satellite so a wɔretie dwumadie. Ɛnidasoɔ ne sɛ nneɛma a yɛateɛ no, Onyankopɔn mmoa ne na ho mmɔbɔ mu yɛnyɛ so mfasoɔ. Na yɛda Awurade ase sɛ yɛn nsa tumi aka akɔnya pa yi na yɛatumi asom mo. Mesrɛ mo anuanom, ɔma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, Awurade yɛ Nyankopɔn, sa pangalan po ng aming yɛn agya Twɛdeɛmpɔn, muli ka po namin namang pinasasalamat awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo sa din. mga katotohanan Agya nagliliwanag sa aming abio, puso. yɛda wo ase Salamat po
o no kwasema ahyira wo nyinaa koma mu yɛda wase sɛ wanya abotra tenetene yɛn yɛda wase sɛ wakyerɛkyerɛ yɛn wo no kore bɛma yɛn gyidie mu ayɛ dene na tumi ama anidasoɔ atena yɛn akoma mu agya yɛsrɛ wo sɛ hunu akra wotie wɔn nsɛm nyinaa mbɔ yɛda wase sɛ wayi wɔn ne nsɛmmisa no ayi wɔn akoma mu ntanta firi wɔn so na wode gyidie mapa asie wɔn mu wɔ nokora wahunu mu nti yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso na wɔn mu nya wɔpɛ bi wɔ wɔn akoma mu sɛ wɔbɛsane aba wo nkyɛn wɔama ne yɛfiri wɔn amumuyɛsɛm ho wɔayɛ setie ama wo nsɛm titiriw aberɛ amumuyɛsɛm ɛɛdɔɔso ama ɛnaadaa awɔ nsɔre mu ayɛ bebree nipa dodoɔ no ana atɔn nnaadaa mu dodoɔ no ana wɔte tabea anidasoɔ anim wɔ mu yɛsrɛ wo hunu yɛn yɔnko nnipa nyinaa mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn mu hunu wo nokorɛ a ɛbɛtumi agye yɛn mu biara nkwa na obiara atumi anya ɔhome ama ne kra wɔn a wabrɛ bɔne yɛ ho yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa boa w'asafo kronkron na yɛatumi ahwehwɛ wo nnwan a wɔhwehwɛ wɔn nkwagyeɛ akyirɛ kwan yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho ɛberɛ a yɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm yɛbɔ mpa yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma asini ntɔ ne mfomsoɔ biara a yɛayɔ yɛsrɛ wo hunu wɔ mmaa abusua mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ yɛn daadaa abrabɔ mu wotumi bɛsɛm na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ na yɛn akoma mu dadwene yɛda wase bebree wɔ yɛn agye nkwa Kristo Yesu din mu amen. The majesty always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Tanggapin natin ng pagpapala, mahalagang bendisyon. Pamayag na yan isang kainsyura na wada free na jawa so nkyɛn adumaya resa ne nkwagye free na Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mu daa yɔnkoyɛ ɛne nyinaa koma mu hene titiro yɛn mma sisi ne daa ne daa nyinaa amen. The Members Church of God International Asafo return sa afrobi biara ba ye na subo nkyerɛkyerɛ ase anase ye ba besia ye ne Awurade Yesu Kristo emransem menyanko nipa yeremu nyinaa se kyerɛ ne sen ye ba besia Kristo emransem Kristo nkyerɛkyerɛ asempa no nkyerɛkyerɛ ma ye mmerɛ a ye wɔ mu yi entutuso dudu ya ka ho bia na homeda die kronkra wagye mu ntoboa ana wabɔ mu afɔde ye ka ho bia na homedadie eso ka ho bia na eye Kristo emra nsem se eye twuwade se wo bereprekonam monko ena mafoforo ekeka ho ana ye nam wodo a woye na koma mu so reto ensa afremo ene da so ne se mobeka ye ho so wo akoma so ade bi se obesua emra nsem yi a ye na Awurade Yesu Kristo emra nsem kronkron na ye beba so September bosmeda toso insia 2021 abashase anyumre no nson wa Philipia man emremu na Ghana haidie abashase Anɔpa non duba ko menchia ekoma mu nyinaa